Kasebokro na nam ewa Asantemamu 100.9 won me wo Paris France abrochuma mu nyina no efabia adamfo pa radio na damanti na wo mo nso nya akan kasa no ewo mpotem ho 101.1 sompa kro na atakwa ne wo na 103.3 sompa wutie no ewo takrade techima sompa 106.1 FM na enkransa 90.7 ni nyina wo bono na pueye fam bono ahenkro 98.9 Alaji be kwa na abro sanum night market ho wo moto pete ekwa ekokopiem e wo mani masase paso do mahenkro sompa 101.3 decoder no so babia FM stations akese no wo no sompa ye ginam se franka okọ wansem ne nyina benya bi na watie 106.1 FM so wo mfimfini mantemu a mankesem no eno kingdom sompa 106.5 FM Accra Facebook obetimi de wadwen kira kwa akoto na YouTube ne Sompa FM Live www.somponline.com ensemi nyina ya bono boade akoto yewra prince ataboate na damanti kane shoban radio wono nso abia atum amanfo phone so wo munnwumam ensam ne de bedema wo mabiem na awiensam a yede ba no de di mu akotene ya betie no ebi ne se arehosam a abeto dwa ewo dansoman market ene se akoda baiwa ya wadi emfihia no enwotwe wahwere ne nkwa ya wabra eja eto edwanimu ana no kwasiada no akwamukafo bi ebopiri ekurobia no edikandu ye no ewo upper west empatam ho na posi adwumako wanom akwan ya omudigu fom ekiri bi no wamde krata epimentne sabe na wombetimi achi abonefo no yewura tete yo hono IGP ne contract anu woni abanwo sesei wasande mfie minu aka no ho na wasa ensem kroya emu kane soafo abedi yechire ya anu wo hyebambo ensem so abetutu bia mane aban sesa de ya wo mo aye no areho onanyafo John intimfo jo ene kasa kire mo se ebra omampani ni panifo edi kwoma wadi tu mu se ahyeye bemienu a emu adehye eti nananom se do yaya no sepo no obefo obi a enye ene no ono so ahye na adwan fa ho Wesley Girls Senior High School enkomo abobo afiri ho aba no yewra hari na adrusu wodnano atomo bi saranso ena ensemfofro mu dom dodo no wo mo mra sebedwafo ena ekase wo mo se wo mo sresen kebe ya Minerals and Mining Act no wo mo nyansa kire bi ewum Onyanyamfo Isaac Buamanyako eyefia emra hyebedwani wakasa akyeremu sedie Tamale High Court enwelu eye pandai wanom no eka ho bi na yeba na mom ye kase yi search bia ye de besi enti endpoint homeopathy clinic eno sa no Dr. Kwatin wo mo ekuta ye mu dendenden na mom ebeye oda na onga wom efiri promasi for ho wo madam anti triple A mine ejapia apamdada awiabire miniminu amoma Adwoa Asare enafe abina badu adepa kofi Afei abusuafo ensem no enchiremu ankasa enie arahosam ene de hyase sanse enro najo ene beto emontene se eja ato dansoman edwakese no emunamso ama akoda baiwa wadi emfihia no enwotwe 8 years wahwere ne nkwan yaya ewosa eja hyehye no emu wiye no so edifi ho no ejapade ahodo ene wo manfo shops a wo mabobobo ewo ho no nyina dodo no a asejuru be adane ensono se de odum jadwumaku no wo mo bo amane no na wo se anajo beye nondumie no na chese dasuom na eja no ehye ase enti wo mo dansoman fire station eye emrantie ma no wo sesa wo makutrument ne ade boabo mo ho ekoduru honom na beye sima mienu entemu akidi kosima enum honom no ene wo hu se eja no se de asifa etretre na no odin ye na hwe pressure ede ba no a na esese wo mo epe enipa foforo efree station bi na wo mtime bo wo machi dom enti ene fire engine si yesi ye free bi free industrial area ministries
polisifoɔ de wɔn de bɛka ho national headquarters Madina Weja enya enafe Accra City wɔn nyinaa bɛbɔ dɔmpem ɛwɔ Dansoman edwa kɛseɛ no manie water tank kɛseɛ bɛyɛ mienu ɛna free Accra Metropolitan Assembly ɛyɛ AMFo hɔ nso ba yɛbɛboa yɛsɛ de bɛyɛ egya no wɔn bɛtimi adum no entie ne wɔn so ha odum gya adwumako no wɔn bɔ wɔn ho modin yie pa ɛhyɛ sɛ egya no baabi a ahye duru no entumi entretre ne mom baabi a nasa akoda bai wa ATS ne da ne de enya de sɛ wɔn timi duru hɔ no ntam wɔn kɔyɛ ya wɔn eyi akoda ne pie ye no na kyɛ sɛ wayɛ nyankopɔn adia na de si wɔ hɔ bie yɛntie mra ɛne sɛ akola wadi mfinhyia bɛyɛ wɔtwe egyayi atumi afa na nkwa ama anɔpɛ bra yɛdum gya ne wie yɛdeɛ ɛtumi hu wɔ mu a ahye na yɛde ma ɛnuan ma posifoɔ wɔ hɔ nti yɛgyina yɛnsa hema na mu mɛkyerɛ acting chief officer Daniela Mautu ɛne firefoɔ nyinaa na mu ama ame a ne abusua a wahwɛ wɔn abɔfra yi ama wɔn yɛakɔ ne hyɛden ahomakyen bɛyɛ nya ne nteɛ na yɛkɔduru hɔ no ebi ɛwɔ ɛne baabi edwa wɔ no yɛde 2 minutes pɛ ɛne yɛde kɔduru hɔ yɛkɔduru hɔ no ɛsiane sɛ edwa no ɛyɛ ntabodan dodoɔ na yɛde nnua ne yɛde asi nti no yɛkɔduru na kyɛ sɛ gya no koraa agye nsɛm awie na ɛwɔ sɛ yɛtumi frɛ about 8 fire engines including 2 water tankers ma wɔbɛboa ɛma yɛtumi ɛfiri gya no ɛka gya no ho hyiaeɛ a ɛbɔ anɔpɛ 151 deɛ na kyɛ sɛ yɛtumi ako agya no a nsuo a ɛbɔ 303 ne yɛtumi abrɛ gya no ano ase 521 yɛtumi adum gya no awie koraa hwehwɛ mu afiri ase a yɛhwɛ sɛ yɛbɛhunu de kodeɛ pɔte yɛde sɛ agya baeɛ Wei aye odumja adwumakuo no ya wo mkopie mu ewo Dansoman edwa kɛseɛ no emu no fire officers ne mu baako ya wo kyerɛkyerɛ mu ɛkyerɛ yɛnsɛm trɔfoɔ ɛna wote sɛ wode ne nsɛm ato dwa ne sɛ de ade na kɔɛ no wɔn nhyɛ da nhunu de ɛkɔba ya egya no ɛba ezesia no wɔn yɛ nhwehwɛmu ɛbrɛ sɛm no de wɔn bɛhunu bia no wɔn de no nso ɛbɛba beto abonten Abusua yetu free enkramanta mo akwakopie mo ewo mentifido atoye FM na arehosem wafiri ho ba ene sei omeposi adwumaku a wonom wa fa ho wonom se wo mo ho na no kwasiada no anadwo bese no mienu wonom enya tetefun kose akwamukafo bra wie idroye wonom abebo apini ekuro bia no ewo potam ho adi kendu Wanum chire mu se posi adwumakuo wanum sesa wo mu kukunu wo mu kaka ekobɔ pini eya kwantempɔn wa agya wanum enya entiye so wo mu koya ampara ne nuane apada akromfo yi na akase ya ekɔ wanum a wo mu ba ya block kwan no ahyase elutu wanum ene adehie sika ejapade a wo mu di tu kwan wo upper west ekro sini bedwa ne mu anase upper west region ho Eba yopeni ane sashasiye eye DCOP Francis K Yidibare wonom ena ne sashasiye sanse wono eneja wonom ena ne sashasiye sanse wono eneja upiemu ewo Upper West region hono mu a wotua posi adwumako no ano ena wasan krate yase ya wa hyebo sinipa mienu akrofo ne di wanum dwane ye no wo mu gusu a wo mu hwehwe wo mo de ebesi akire bia no wo mu ma de hye aso ensi wo ho Ene ye free krata DCOP yiribaren sashase ya ye kwa IGP na bo DCOP yiribaren sashase ya ye kwa IGP na boboa no ye wura tete ye honu na mampene ndwa mahama ne bo ni din se wo meye posi sadon no wo mo trene ya obetua wo mo ano na sesi ye krata efri mampene aboboa no ye wura Callistus mahama ya ono ya chochofo soronko Edema mpeni won na de nensa ahyase na krata no so edema mpeni won na de nensa ahyase na krata no so enneda na wo mu tintin firi mpeni aboboa no ede ba ya mampeni hesas mu tintin firi mpeni aboboa no ede ba ya mampeni hesasalensi John Dramani Mahama aboso se service with integrity said ye wura tete ye honu wo si bo na adwuma edom boa ma bambo ayere pampe sa akyekede to ewo manyimu na abonefo sam no nso si na yetia wo mo na so enigina na yetimi afa sa abonefo no nso anso yenya wo mo pa echi aso no wo besere se papa won san to aso bio na nkamfinhia mienu wo mfa enye adwuma ento aso esanse won mo hwe ne mo sa ayere so anka bronya boso minum no pani no edi ne dwumadie nyina beba wie na kyese wo kɔ na homegem na so mampani asa asere mfinhia mienu afiri no ho se adama won to aso nsa anya adwuma enso wo my Ghana ewo posi sadom wo mu dwumadiem na we nyina wo de krata ba abonten wasan so amane na ansa se wo gye atum so wo bewyo ana se wonyo no
ɛno nso wɔma mpanimfo hunu na nso ne nyinaa mu yɛ ne da kwan mu sɛ deɛ bɛfiri akyire no sompa kaseɛ yɛ ne yɛabɔ so amamoɔ na yɛbɛsan so atim akosi aseɛ yɛda soa ejina IGP ensemi ho na kane soafo abedi akyire soa ejina IGP ensemi ho na kane soafo abedi akyire ya no ohya bambo ensem so kofia mankwa manu ene de ato dwa se eya asefemo pa se police council for etimi this recommendation no ba se nke be ya wo mo emma IGP Christian Tete Yohonu doctor womo emma no emfie mienu enka ho na wose emra mu ne de anka enye ade a ebi ebekasa Ghana emra si ho kwan se womu ntimi nye bibi etesa anama mpani entimi ensi gina ebi sa emra mu de ewo ho se wobetimi ayi bibi ese na emom no eba sanso a na ede wo hawa hodo bebre na ba prosi adwumakuo no emu sanse ye wo senior officers bi a womo so atena ho no mo amfie bebre ayi adwuma no a womo so pesa promotion no enti se waba bedi wode na wo mfia so na ese se bia wo ko ahomegiem ne ye se da bi ye ma nko na obi aba na emom ne ebema mfie no bi aka no akoso atena se ayi adwuma de a esa no a na de wantwi mintime ho ase eba prosi adwumakuo no me basa so abambo ho nsem no eyade bi ebe ha adwene pa wo se de Bible no ankasa kyerɛkyerɛ mu ye wade nyina ho kwan nanso enye ne nyina ne fata nti etoda emrensi ho kwan de nanso ne bi wo hɔ no mu a esese omampanyi etimi consider ansa na obetu anamo bi yete se ya watu yentie wabra no ne nsemtwefo etwetwe nkomo. Those who are also down there working so hard to get to the top would never get to the top. If you have somebody who has about 3 years to go on retirement and now you have 2 years, by the time it gets to that person, he already be on retirement. This really do not augur well for the fool already be on retirement. This really do not augur well for the fool and the commitment of people. You need people to work for something, and by way of doing that, when they work, knowing very well that tomorrow they can be recognized and be made IGP, but then you just cut it off because you have one person who probably will do your bidding. It's a sorry mistake. It will even have one person who probably will do your bidding. It's a sorry mistake. It will even kill that spirit of wanting to work hard to see the police grow. Because after all, there will be nothing to look up to, nothing to fight for. It is lawful. He has, by way of the Constitution, has the mandate to do that. But there is a biblical version, I can say it in Chi. So you can do everything, but not all things are worthy of doing. Ene ya yekutie sesie yi eye kane soafo bedi akira no ohye bambo ensem so Kofi Amankwa manu abusia ano August busumi mu bia na eja yante asende ne nyina asa yempanifo nwatwe a na wonom ete eye wiemuhyan helicopter ibie ekwadi djuma ewo adanse wabuase ya ekwahye fom ema ya hire wanom nyina no empanifo mienu ewo mu ano omo ya soafo na eho nsem aya pinso ewo mu sa empanifo ape wanom esi anamu emprempren ya de na so no enye wom na ebetena ho afibonti ewasa ye pe wom si anamu ankasa ema defense ministry no na afei environment no so wanom enya penifo ma wo mo hwehwo na emu a ana Ghana man penini His Excellency Yera John Dramani Mahama ekasa enwa di tu dwa se efiti memenda na eba wotititi nsem bi awa abafo ntentanfidie no se ane defense ministry no kura no wo bebo wo bi din na asemese anaso bentin din na ebi mo kura astart ya wonom ekeka ho semwa na opani akasa wasese empo no defense ministry no na afei environment no obepe nipa mienu anase asoafo mienu ama o makohwe sa hye ye ho a wase Ghana fo moda amaninkum munkwadi bro nyamra munkwawe mu chisi enkokọ emponche munkwawe ni nyina amra na onya adaje ntenase na wonhwe sa hye ye mienu no wo benya wo mu asabi wo mu sefata pa no abowondin ama wonam ahwe ho na ensemi eba ye na reverend team fodwo wono ene so ani agya upiemu e wase south wa wo ye wonum na hye bedwani wakasa kire mu se asemu amampani ka ye no wo yusu brofo kasa se eye reckless papa chese
anhwe baby ade da no wan fa to betimi afrato was I very very dangerous was wo hwe mu asese de asi binyiri no akwaya sese bi obola soja wo akira hu nsa ase edumu ani esofo anati amuhwe enam so kra ma de hie pi bese 48,000 wanu nyina ayetu kwachira sese na defense nso de hia pa asa de o mampanini ade o mayi bambo ho nsem agura to pre ni nsem ni. It's very unfortunate. The indecision on the part of President Mahama and even deferring the appointment of a substantive defense minister, although indefinitely to 2026, is reckless, it is dangerous, it is putting national security at risk. At the time when Ghana is battling with a whole lot of crisis, we have a violent extremism threat, we have terrorism threat, we have a number of issues to do with Galamsey, which has become sophisticated national security threat, with Galamseyers wielding weapons that are more sophisticated. We have the Nyeri conflict displacing over 48,000, 23,000 becoming refugees, 10,000 in Burkina, 13,000 in Ivory Coast. So in the midst of the sub-regional geopolitics and the threats we face, and in the midst of the heightened insecurity we face currently, I don't know what else the president is waiting for to happen before we prioritize our security. Emrashe Bedrenia was Madishia one more Asen South Abato Empesia so Ononya for Reverend John in Tim Fojo, one no some and watch him. And yeah, my young Congomusium. So I for her and Womasia so or my Ganamo a year a herna drisu. Na Wojana Badjafia. Na Womo Edin Como Edgen or May Hono. And Wobepra same between Musa, or so for her and Womasia sui. Bibi Coso, Ewa Gana Womasiamuna, said to Chancellor, a new concept or a penia. Sabio obetene fiahwe ema mofrawe nanka na ewie yebu nanka refo a ya bekan no edikan so no ma wan Wesley Girls Senior High School wonu mo se amane bi bobo ba ho ya chese wonu ma ye nkremofu a wo school no mu no se kwan ya ye fa so na wo mu gidie ne ya toto na se na wo mo mpene so nti wo mo de adan wo mo mpanimfo bi na human right awia ma democracy ha bokra bem ma asem no wo mu piapia e de akwa koduru Supreme Court ama wie court kura ahye se de wo mo sia samane de wo de kwadu no aba ya wo bo ebinum kwadu no wo mo so mra mepi so ne no na so afo hwe agumasuya so eche se Methodist for na ate wo mo sukuu na nkasa bio de wo mo ne dantan ne nimba bia ne to kwanda na aduane so a wanhunu wo na boche ase no na chese wo chiri enti wo mo de Methodist nhyehyɛ na eye wo mo dwumadi a wo mo edie nyina na se de wo nya adaje ekyerɛkyerɛ mu a won pese esom ne som nti ebewie ebefa menteme ho ase ede ababre ko a Ghana ngomasua no emra ne nchia ma constitution eso ne wo mugina ede esua de that there is some ongoing debate on restrictions on Muslim students in Wesley Girls which conflicts with international human rights standards and even standard expected of us in Ghana's constitution and Article 33(5) and 26(1) of the constitution. And then to assure our colleagues that we have a duty to uphold the rights of every Ghanaian child and to uphold the rights of every Ghanaian citizen. No right is divisible, and that we will not countenance any time, any action by any person to deny any Ghanaian girl the opportunity to profess or practice any religion. Eno yangomasua so afọ yewra haruna edusu na wo kyerɛkyerɛ mu de esi wo Wesley Girls Senior High School ama sese wo mo twetwea ama wiase nyina human right for kra so mu no na wo bo nkyere mu wo ensemfofo emuno dom dodo ye wo mei emrase bedwam nitiu ene abedweku a wo mo ne hye ensase na fe obode bobremu ne pa wode adom omei Lands and Natural Resources Committee no en wo mu kyeremu se be yanka Minerals and Mining Act mra Act 703 no empenifo ma kwan wo mo nyensa kyerɛ kakra wo mu se de be ya ebetimi aboa na royalty rate wo mo etua ede ama ban ewo awoya lithium project no emu no wo mo empeja mu kakra na yeka royalty rate no a eye percentage a adwumaku a wo mo etu efomagudie no eye lithium no percentage a wo mo tua ede ma ban won faso act no ani se de be ya sa 5% no wo mbe pejam dia ko 10 sansa 5 ne de esuadodo emma sa asem we kwa no wo se mre bi etwemu ekọ abedwaku nanim emma wo mo yese wo mo be present
enkrata bi e de akọ mrasebedwam ho na wo mo abobo hu se de be ya de wo mo kan ebetimi enya emra agina so sanse wo mo se wo betimi enya saa de wo mo hwehwe ne de ya agise enya legal backing bi enti enu a wo mo friends entrofo enhyiamu eye dom dodo no na dwamtreni a woda committee no ano eye Owura Collins Dauda yenti no. Present administration Honorable Amakofiboa, Minister for Lands and Natural Resources, has presented an agreement between the Republic of Ghana and Berari TVT Ghana Limited on it. In that agreement, government did not specify any percentage, but said that royalty will be paid as prescribed by law. What it means is that what is prescribed by law at the moment is 5%. Revenues generated from a 5% revenue, 5% royalty, and 10% royalty can never be the same. The preference is to have 10% or more. Ene ya yekoti esesie yi eye dwamtreni adom dodo no woda bejoku a wo mo hye ensase ensem so onunyamfo Collins Dauda. Abusia tamale high court so ekwasetena na no juadaja ebe se kwanda se wohwemu a police centers 152 no emu be se aduanan baako eniema bi ankoyie amfama no enu ntini se isi ediclare eye Owura MPP ni ya wono Owura Nyindam ase wono na yemra hyebadwani a wante ase wode kwada court ema tamale high court nso ahyese sedi ade na ye ne de enafua porepore aduasa abato no ombeto no foforo ewo empesua no eso no empani bia wonom ekasa fa ho efiem rahye bedwani upiemo ewo eye emrahye bedwamu a wade atodwa ononyamfo Isaac Buama Nyako ene wa kire mu sei se Nyakopon ya dom na pandai abato empesua so se wonom kwato aba no eye rewura no po na se MPP amanyoko no wo ma anya wase micro minority anasa mighty minority wanum de said ye wanum wa mrahye bedwafie ho no mo maye o madwe sesebio wamo ntena ho ama NDC eya emrahye bedwafo no wanum entum futuro enwade hyiani aban no niam bia waso de gugu akwam ama omban no so etimisi pi esita no sabi omuma bagakora na nia de bekoso wo mrahye bedwafie bia no se ye papa eno mbefo so se nya edunkuma no wanum so bekasa ho entinse wanum bewinie se wamu winie wamu ketua wamu sampo wanu betumi aye adwuma wono so wache ni semu say. I believe that the MPP is still strong. If you look at even the little numbers we have in Parliament, we are doing our best to hold government accountable. And so whatever the numbers we are left with, we would make sure that the interests of the good people of Ghana are protected. But importantly, in the case of Pandai, I believe that the judge was in error. And so once you go to the three wise men at the Court of Appeal, I'm sure that Matthew Nyindam will come out successful. Openia was smart this year, one our fear about to empesua semra shebedwani, onanyafo Isaac Buama Nyako, wano and Akasacha Nadre, enti was sent suabeto, a riabebo, a petampe, sir a yak pandai about to empesua, so one bet me a Lucy City no, so wamu Lucy, a by mania wadren say omuye micro minority, one woman a mighty minority, and to the abakosu biano, wamu di see any, ewo fear ho, na Bwagana. Na wasa pandaya abato ya ho no Tamale High Court ene say na fuaduasa abato commission wo mo aboa no ho na wonsan konkoto aba no foforo brekwan na his lordship Emmanuel Brew Plange wono ene na etiagwamu na we no ena deputy chief executive officer Edma Ghana Gaming Commission Lamtig Apanga wono nso kasa wo ho say mampani John Dramani Mahama sade wosi bɔ ne ho modern ewo ne maye etoso mienu no mu no eno ena be ya hyenso ama pandai chineye enkunim botire no wobetimi afadie. We need to welcome this development. It is good.
It's also a reflection that the hope we have in winning the election, come by any by-election, is the fact that it's a reflection of the performance of the government. I mean, we've seen it in the performance of the economy. We've seen it, the fact that the government promised that we'll run the administration with 60 ministers and is doing so with even under 60 ministers. Of course, and we've seen the fight against Galamsey. We said we'll end Galamsey and we are fighting Galamsey. It's not as though we are sleeping over it. I'm glad that, I mean, this development has come up. We welcome it. We'll wait to see what the Speaker will do. And then the EC has been served. Ora Lantiga Panga no. One year Deputy Chief Executive Officer, Edema Ghana Gaming Commission. Now we Panda Batona ho, and an walker say, Enkunim ne beba, a beba a man penny more than moi. Wobunton to say, Danum Kunyan in Butune, near Casa Yan Anton of Fofra. Such ye be a catching a basis and Alhaji Maswood Osman, third National Vice Chairman, Jemtrenia Watoso Miensa, Emma NPP Amuyukono. Now, one watu to be a day Ama Special Prosecutor, Urakisi Ejabeng, Ninano, and someone and same way betu Jano, Manfo be etre, so penino, Sabine Juma, and Sweni, Aintin Kebeya, or Mampeni Engine Dibreno, every Nisan one copy Bikura Entina. Na, and no, for God and country, Jumedi, Eswabra Professor. Kobla bochi etina ejam en Alhaji Maswood Osman editu jase wono kura ni nipa odi kan ye nya kase ya bokisi ejaben di pe ama na appointments abre no so papa yi agenda no wode nam adwuma no wontumi nye ampampa so bepemene ene o manfo complaining ena sabe nye nipa ba ko na e ka opanyini ho asem ase enipa wo ma no egu ne so no edoson enti e no kire sesabe enye nipa bi na abo wo mutiri mpose wo mpese wo mje opani na no aduane efri ni nsem na emom no adwuma ye de amana no ankasa enu wontimi nye wo se wo hye wabra ye de appointment ne ma no a obi anka wa hye adwuma se anka free 2008 na sase wo hye ne corruption cases nhwehwemu no ase enso wabra na wo ye NDC fo wo mo bi denti wo hye cases na se free 2018 ya bepim 2023 nti ni nyina kire se eyade se na opani no enya de adwuma no obetimi aye. The office of the special prosecutor. The day Nana Adudangba Akufo-Addo appointee Dewura Kisi Ajabin, I was the first person who questioned the credibility of Kisi Ajabin. Because they ever been questioning the credibility of Kisi Ajabin as a special prosecutor themselves. He is not fit for the position is that. Kisi Ajabin by official, but then preparing the man and by official, stay or person on office, you want to stay in the office. Now, the man say, the tradition of Ghanaian politics, every 8 years, it is likely for the sitting government or the current distant party to go to opposition. So in this case, my own starting here, the bidding of the opposition. The first bidding, he said, or see, of a share auction, say, auction, a binu year, a person will find the abinu year auction, winning. But the buyer was see, in sort of open 30, 208, 209, 2010, 2011, 2012, and I want 30, 2012, 2013, 2014, 2015, 2016. While Johnny, say, he's starting from 2018, 2019, 2020, up to 2023. And what she and what can be big across so far petition be a say a diaquadane mampenia, any pebble more a pese electoral commission drum training, and then a big for me no ya edina chino wo mo yi omu nyina edi efre adwuma no a wo mo ye no say ma mejen mensa de won na atu na menahu ene wakwakotum eno so sei ene o kiremu so for na ewo omo proverbs say so wo be tu boni amana utu amana no hweye na man tunu fie pa tunu je be yesa nipa no kura tom kura ebi obebre de ebe obedima ye da efi ho but so wo tunu say nipa no tom oni kwan de obewudi zongo for say utu amana no hweye utu bona amana obedima tu bona amana na wo no wudin say o tavo le ba be to ho achi no be hu no wa mo akofo amana no so ye je mensa no media meka then omuyi the mensa incompetence, the greediness at the highest level say that the new patriotic party we have no any sympathy or empathy to associate ourselves with Jane Mensa. Eni ekotie yeyi Alhaji Maswood Osman, were third National Vice Chairman Emma NPP Amnyukuno.
Yadikasie yi remo awo gumesiemu ensemo na osweni awo no ohwa sasue na no Tamale South MP ononyafo Hana Dusu wakasa eni sitag mpanifo atwetwe nkomo ebiri a wo mo ye omadwen se aban no de wanu kasabi wanu mu kiremize sabi koto mamehwato abobane na one chemse from 2022 ya ban digu kwamuma wanom condition of service bi ene de eka ka ho a ende wo yeso mo kwa strike pe na panifo abane ene mo bekasa na mo jai na mo akwa kira de ene de eka ka ho still finhia be asemiensam nie egusu a ekoso saa nti wanu tintasu kwakonti wanom atiatua ede gu aban no eso na ebra ononyafo ha na dusu kwahia wonom no wo kiremu se colleges be se aduanan sia ewo mayim wo mo nyina involve na chese wanom adwene ho ache ewu se kwamo de wo mo niema ka kiri wo mo yire manyemo krant nanta won bekọ no aya na aya buache bidin enti ni wo mo ka kira ban se sebi de ade na ye ne de eya ye ka na ebra wo kwahia wonom no wo mo kasa no si oh so from 2022 motumi atwere mo sen kakra na sa fei mani abre na sa musimuti atwea de a ye de ye gusu ya famu bia de a ye betumi aye ne de aboa wonom na mo ba ye na watwe polepole mienu 2 weeks enti waka kire sita ko adwumakuo ne sei wanom de o mo call off wo mo strike no na wo mo sanso nko wo mo nyuma so na ahyeye no ana fei wanom a wo mo hwa padie ho samso wo mayim no wo mo ni aban no eginta nkita hodie so a wanom di ne mapa egu akwemu na watwe mienu sita ka adwumakuo no wo mo beti bibi papa ne nsam ni. We are negotiating. There were issues that the National Labour Commission made declaration and award in their favor that has not been respected by government since 2022. We'll see how we can remedy the situation. But I've also requested them to go and consider calling off the strike and give us some 2 weeks to see what the state can do. It goes back to 2022-2023. Onyanyafo Hana Dusu wane no suani a wohwe nwomesua ho nsem so e wo my Ghana mu ebra wakasa ya ne na chese wakwahia sita kempanifo no de sasemi tudha empanifo wakwahia wonom ene wo mo cash musemi wo mo yo so responde wo mo susu wo mo do panini ase sempo no wo mo ti sa wo mo kwa strike na chese wo mo ti atwea na panifo ya ntena wonom to so na wo mo ama wo homene so sa wo mo no wo mo be kasa ese wo mo nya hu bibi kakra fa ma wo mo enti panifo wo mo hia so wo swasom wo national executives a wo wasita kadwumakuo nim wo no kwatena se adwene ho de ebesi no wo de betum panifo anim. We thank the minister, but we want to say that we have to consult with council and take a decision. You know that the strike was embarked upon when National Council took the decision. That's NEC Consultation Council. So certainly, as we stand, we cannot say anything regarding whether we are going to suspend or not suspend. So we have to revert to them and take the final decision. We'll do that before the week ends. Ansana na wachi ebekwa wiye no na sitake wadam national executives na wan wahia na de onyanyafo Hana Dusu waswani a no hwe nwomahia honsam so wade betu wani ase ese wo mo kwale of wo strike no wo ma hye na watwe mienu na wo mo ne eye National Labour Commission no eni komo na banyi enye wo mo hu bibi fama wo mo no wo mo ne panimfo kodi nkomo wie pe de ebesi bia no wo mo de betu wonom so enim ene Controller and Accountant General Department card wo mo abobo anu na mefiri na ehọ na de woni amansan de nkuta ho pani a woda wo mo no ura safes endosco wode aba beto so chese November bosomi ya katua no achache fo se mo de ma ya monkama komantom ya nya se ma se tie bia ebeba na mmom bra wo mo guso a sasa obese obi esika de ahye nanim no emfonso obi akoba baabi na no sa no wo mo pia ma ekọ anhweye de beba no dodo na ene bebo sunjotire ni se honte wo mo atwe asensan kakra na no nkyere se ma na we no wo mo fa kire na mfonso na ebe ne nyina no wo mo siesie enti we wode atoso kyese wo mo a last minute no wo mo de ba ye no ase failure bia bem enti wo se wo mo timi correct wie ansana wo mbeje ma aba wo mo agemu amana ba na no na wo boso se achacha 42 wono e wo ngoma suamu no obesre won sada won sayem enye bo apayo na mom wo mo toto niema sada be na wo betimi aye niema ye na November bosomi akatua ne beba frenchem na asem bia ma ho na febre kwa animu no
bosome ahodo esa didi animu no ha obia nkonkoba chichiru December bosome no ye de kwa akodi bronya wono mo se ha bia de abro bia no wo mo nsada wonsa yema kotodwegu fam papa so pa nwoma so no enya anum de na mom eye ne yemu ntia enti obi anka na komanto ne yem na satie bia controller na accountant general wobebo ne hompem na de yeso oyo na timamufu a wasom ewo Ghana aban nyumam wo maketo yese wo mo nsaka no saafo nyina nsaka yenko emrani mu kakra na High Court Judge Bako ewukuma say her ladyship Justice Dorinda Smith Arthur ena eka say wo se wo bi ebekwa akwaje awade na wombeye efie de friend of customary marriage no na wasan akwakoye court de apiece no sebe eye waste nipa na ha ne ho sanse mienu ne nyina no se woye mu baako a oman ne mra no agitu mu pepepe enti se wo de ye ordinance a court de ni bia emra no recognize se wo de no so ye fie awade nso a emra recognize enti obu ohoroma na adweye ne se wo kofie kwaje awade wa abusuafo ho kama ye bibi a woni ho kwan se da achi bi ebia bibisi na baako ni ho ejapade ho nsem no na afa ne yebekogina court akotwe anase ko ba se be ma no fira wade anim na se wokofa oba hoforo na ejapade ho nsem be ye mentime ho ase a ebia ne wo ye efia wade na dwene be ne se wono no enya de court beka bia ma no wose saa de na enya saa nete na Ghana hamra no ekyirechire mu pepepe na maami a ye ka ne ho asemi eye Justice Smith Atai wono nete Ora Charles Kojofo so wanye ne baby kro that the lumba ni case ne so enti wo mo court hono mo a wo mo ekeka na wo ma peda wo mo de beye yie ne ho nsensem no nyina no na wo de sa asem no ebefa mu se we de ye obi asem na aba ne ye ka enti wo fa so de bie wo bi pono enti wo bo ma dwena ye mo ntanta se agisa chinchina twan ye court wo de mra kotintim so se de be ya ochina bi asemnti no wo se esese wo manfo hu se customary marriage o se eye marriage under ordinance so ni nyina no eya dia legally emra recognize eno no wo manfo bisa se na eno no wo kwaje awade ni wo fie wie na ebi esese wo court na ko sign because we are customary marriage ni wie a obi be se adanse ye ben ena nkrata mu no etintim se asumasi anase wo bentin wono no eyade a waware enti ye kasa de na futu a wode aba no de lumba asem no so wo matu de asenya me yadom a efiada eye bosumi ni de toso eduru no wotwe ena wo mbesan akọ na de befiri ho no mo bia banso de hunu de yeko Wasubusu a wotie sompa original ye kase ewo 106.5 FM ye ne yanuanom nyina so ye toa ensam no eso ewo nsam foforo mu ade amawo na empanifo a wanom ebu akonta pa ewo menyim edema ban omo akasa wanom ahwehwe mu agye SSS fo no wanom say wamu gina eye district level small area estimation so eno amu kwahwehwe emu sese no eye ni no obi aties wobi so ni abro na blindi abradam eye ni so okunu kwa na yere ho no aka say oh today I'm tired na chese na mabre ube wansi wasi na sum eye ni na bon se papa bi wose aduane hu nti mabo me ba masabio wati na nanom se do wo mo hwehwe mu no mantam dunsia nyina wo mayim no emu a anase mantamu a wamo abuse anasa wamo echiremu sa violence pa akwaso wo ho no wamo hwa mantam no nyina no de dikan eye mfimfini mantam mu de atoso mienu wamo chiremu sa savana mantam mu de atoso nan eye fra mantam mu na chese wo hwemu a mantam mu miensan wamo chiremu sa ya abuse ade hia wo hopa enkanka ma ne nkwada na wamo hwehwemu bio no wamo sei opiemu ewo savana mantamu a ekuro ba ko ano de sola tuna kaba na chese ekuro miensa ene yaka ede abomu wanum se emma wo mu mfinhia wo bese edu enum ekosi bese aduanan enkono 15 to 49 years emma ana wanum abuse wanum pa physically, emotionally and sexually enumu ana wanum dia todwa na wom se opiemu awo bono afa bunu east, upper west, north east ene dia ka ho a wom so a wom timi posti physical violence videos so pa no wom dia asa ye limited kakra na chese wo fom eno so wanum abomu enchiremu na enumu
ana wo mo asabio wadom ewo posi adwumako ne fe no ehwe ifa hodie ho nsam so CNTT wo bi wo mo hwe doftufo no obasam na meken wo mo si wo mo ye de wo mo betimi bia se wo mo ni musua afa kwato ahodo krosini bedwa mu empanimfo wo mo ka biewom AKOSUA dinkita ho se de be ya sa eye violence yentiti wo bi yam wo bi mpra no yenku obi no ne nyina so ebete wo mayim ensemi ebede bedwasere de sa no so mpa ya ntena ye to so yetisi montini bisa Ghana de hye se de asasefo adi abani o muso musei ewo se yemba no ehwe ye hu yewo sa tibiani yemba no ase bua ebi musu ye cheap ebi ahokyere ya na sikasem o se sika ni fie ani je ni fie enti at times ya na sika nso titiru na mema no se ma entokwa na kasa na be ma bi wo hono no nso a efe ne sen ebia asetena no na oba nete no enhye da nya papa ko adwuma o mentem o sebe kwa ha bi ko mi yese ukeka na eno so adane eboro no onti ase eno ni ha ni ehie joye yeko ye ebu mo ebe shiba ewo ke agile he jole shi biane na kani ebe ne be pinwe ke nu ebe shika ne balake mifuto yueno shi fenko e sane wona twa ha woye oh media ni ameni mi se o awari mu no onse onyankopon na hyehya aware enti se anse na mbaware no se okunu ni oyere no mode onyankopon asema ya bible no musua de bomo bra ene betimi abomo awale akoye enye counseling bi sawa hu enti ube wade na sawo kwa counseling no asofo na chemo tenase tumufu wie ama mo wade na sawo kwa no anye the needful a ebe wiase ni de wasum ni de adani ayi apaman ye bom se ta na echrese the violence epie monta GSS for one hwehwemu a wamu gina district level small area estimation so one kwa ye wamu de ba ye chem se mfimfini mantamu ne di kan e ba se violence pa enedi e we nipa setena mu a ho ne di kan savana toso mienu afa water region omo atoso miesa Ghana for a kire wo madwen ho ene ma yenkowie bra ye kwa akodan ye ho akwaje aboafo nkrato e wa asante mantamu na ehon so no miwura atwema nwabiaja na na afo fam abato mpehwea no so na sabre no na na amankwa mo kwa me wire dumo se wo mudi akire ni na yewura osai wadutwim ene de ne nto abona kwa kopi ho na ne nkase ya wode koye no wo che se eba amanyosem no a de ndi opese otu franka no enya pese menkuminya na emom se be na obetimi edi enwuma ba matimamufo anya biayo eno ache obedwe timamufo no ho enye wono a ne botom na ne nsem a wode koto udwa no wode yintibi mepesa yema adwuma ebu ema mabangranti yakabro kire kwasire nyuma so mo ma ya ka hiro mo sa oba Ghana ubetu akayi na se obetu adwuma fo ne kayi bia oba wo company no untu ato bia fi se oba Ghana sa bia no mo ka se enkrofo bebre ye adwuma ya from working poor wo ye adwuma so hia o ko minimum wage 19 about 20 cities wa unsu ni se obi anya 33 cities o yo hia ni papa enso wo ne o tu adwuma fo no untu amoma ko hiam enso no ne etua madwuma fo bibi SSS sound ese ne ma bi enya tumi resika eyo oman ne dia no wafa ameni padodo adi hia me de minim ne say ohia ya makohu kwa abroche fo fa so mutu ohia se a me nso me se metu ohia so sa ne bedi nkuni eno eye Dr. Osai wadutwim wono ma ayi wonim se wo be prefranka e wo so no din mu no wo ka ho enti atwema nwabiaja na afo wa sentimentemu ene wode santo abo ekopi ho na wo mo esi ahene ne wotu ahene no delegates no say empanimfo ne bia de kan ba nanso wo mo tie Dr. Osai wadutwim no mo kasa aso wono na de enkabo mu no boss no mu na ne wo mo tie no wo mate bi pe na ache wo mo kirekirim Mele nya hu no ena wo ne baba kasa ne kasa yem akwaya wa fashion ne yakasa wa cheche yensem no ye gidi say delegate no ato bi atu isuba nyira pese je kufo papa na botre ene isuba isitie no say delegate itumi tuma na obetumi ayen sanchere ti say de mampani kufo eye no ti say delegate ni nyira say dia enko papa no moa na nusu ade hunu no onso ameboa Ghana enye party fo nko afeni hu bi asanteman MP no obetumi de
unity no abre MPP because in some yatin no am ya hu say sunsun no da so ho enti titiro ni delegates e wa Asante regional ebufo wo yebu no esie ni papa yin sam pa na chi yentu abama do kotabitu na MPP unity na samra wa Asante mamu a no kwen ni nyame na meni na afa but unless ma waka no ko na afa nsema waka no dim say enti asie wo o hwe bi ngofo beka o mna doma mu ano mko ba radio so de to ensemiani a wakasa wei delegates a wo mu wo sono amanyokum wo atwema nwa bi agya na afọ abato mpesua so wa Asante mantemu na Dr. Sayo Odichimbra wo kosra wo mo no wo mo nso de wani so ene nkasa ya wo mo tiye no wo mo de eto ye nsa ntwerofo animi abusua ye ka wo se enamaba so na abo tete wotimi twasu na oduru asu eja ye nyina we so na wo no maadoma so yasene yabo afọ nkrato no ye mfamra ye ba ye bewie kase no Training oba ini peche mu ana dio bedachi nanso ubitimi abwana manenya pomodin free ni mofrase Yamvita ye de milk papebi ni nutrivi aye ye nkwada edania eye de na ahodi a ewo mu no bo mofra pomodin anio impeni foswini chopa Mawobano apomodin free mofrase Yamvita gumo do bebre Yamvita, a delicious way to grow. FDA aji ejedi yin krato yatum. Ewra, shey me ka say ba queen. Ani we yim yen sen. Bra, sanya time ba mesha esia jimi ni me fie fo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time ba mesha me ka say me di one dance ya heaven ene de mekwa akopie. Enti se malaria we draw ni time ba mesha. Enya enu nku o, de nanum ato a wontimi anidie no. Time ba mesha duro no ene ye ma o. Oba a wafa afuro de o ma akwada no fo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obato aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab am yehu se wo atridie malaria yi bi ansa se opetam heba misha enu dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu mo na akọ junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na emu Fre 0244 417669 Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ FDA agi ejadi nkratoa yi atu Point homeopathic clinic Ghana ha di obi enim sesa ye prostate na ba bi omutibi ye screening ema hu ni ye etu ase a na eye endpoint homeopathic clinic anase eye kidney eye liver problem wo fa ba bi na ajejo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia ase wo di ne ho akro ase wo tonte ene ye bra endpoint homeopathic clinic na ye moa wo ema ne mema mo pa wo eye endpoint homeopathic clinic wo mo da mufua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa ba bi na ajejo kidney problem prostate de eye endpoint homeopathic clinic kuma se obehu endpoint homeopathic clinic e wo kronoma boy here e na Accra hanso so de wo mo gina mu ankasa e wo spinters bebre friend share signboard no hudu na obusa sa wo pe endpoint homeopathic clinic a obia e be kire for endpoint e wo 0244867068 and 0274234321 endpoint homeopathic clinic wo mo dem fu tontonte yenum sane e fa adwen ne fa adwen ampa se na nanu nim se brebi beba ama tonti na 74 opa ye ne simple T74 abeye aduru tonti na 74 ana T74 asa twe ya dwene asina nanom dodo so se de na dodo bua ma na nanom enyare basabasa no saa na tonti na 74 ana T74 ebua nipadua no ema immune support enti obi onum bie no abre bia ne ho den tonti na 74 yi nso ya ye no se nsuo krokro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ samene wa ankefi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74 samennom tonti na 74 menya hoodin mennom ne dabia T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no T74 ahoodin ni apomuden ko a wokọ pharmacy ana ba bia no bia ubenya tonti na 74 yi bia to T74 yi enye ma oba wa fafuro ana obi a oma nufo ana se obi a onya mfie dumienu eto phone 050162891 and 0246073498 FDA agi ejedi nkrato yi atom
market you ampa ebusuan ye da mwasesimu enya bre achen ye de kase bono ekwa mana ne Nigeria mine mu na yakwa kugine na ekeka kobe na wotwinie se beto dwese adesuafo nkoda eka ho beye ahanu aduonum 250 ya na wo nyina agentitie ewo Catholic boarding school bi wo Central State ewo Niger honom ya nipa bonfo bi befa wo mu nonmu a ye kase wo mu nyanhunu bebia ye de san nkoda no akwakohye na watwe baako ene ekwa akonye yi enso obi enyante bibi papa bi a enfree empenifo ho se nkoda no so wo mte ase se wo mu awuo obi anim de yekọ nam so ema bishops ahodo ya wo mo Nigeria mine emu eye Catholic bishops no wo mani abre de wodi wo manim a wokasa ye Bishop Bulus Dawuwa Yohana wono ena eka kire aprosifo ne bambofo ne sadaworoma se de nemesi fe kon de ese wo mo yire wo nhwehwe mu yie pa na bambo ho nsem so wo mutimi ayire mu dankran se de be ya wo behunu babi yankoda yi ehye na we ne kura asase wo hono mo asese Nigeria mine mu de wo mse asomdwe eni ho enti eno so yade bi a eha dwen power pa ye ka se US mampani Donald Trump ede ne ho age mu dendenden sese de ne mekeka kon de wan hwe yi a na wo bepe bambofo bi asuma wo mo afiri o mani mu ama makogu Nigeria ho se de be ya ne chichu ene Christopher Gidifo ya nipa bonifo bi tata wo mo e wo hono no wo mbehye na saa ne mano nyina etuo etimi etwa we so ena ye gina na yedi ewia pram to break ase bo a yede be so mo afiri SOMPA 106.5 FM Accra na enenam ya affiliate ahodo dodo no akuma se sunyan takwa takurade